Se wudru Akan mu a owo akuku a waka won ho abomba ako na sai akuku nim no omo moja omo abusua puduo ene Nton na moja no ne adehyebusia anasa adiadifo na abusua no ne akuku a ewo kronim na so obedoso a ofre won puduo anasa abusua puduo na sai musuakoi etrefri kronim kopiemu oman nim etraso oman nim a ofre ne Nton na sai musuakoi anasa Nton ebi ne aduana Asona Agona bretu na ayoko asene eni asechiri sai musuakoi anase Nton na se wudru Akan mu a owo na akamfo ne bini asante fante akwapem achem akwamu kwawu wasa bono nzema eni nkronum bia epiemu Ivory Coast kronim na akamfo musuako no eyenwotwe mekire 8 na nso so opiemu asante mu a onde eyenkono mekire 9 esane se ayoko abusua no wachemu mienu a ofre baako adako na sai musuako we nyina wo na kraboa anase na cheneboa enu nti so ofa aduana oye knaman a ejetu ya na no so ofa Asona oye kwa adobi Agona eya ako bretu eyetwie anasa sebo eko na eye eko ayoko anasa oyeko eye okodie asenie eya apan asachiri eye pete yemfa musuako yi baako ni yensu ya won ho abakosem yensha semfri Asona Ajasi kwa frano awobonya miasinino Ajasi kwa frano nana saye Ajasi kwa frano akuyaba kwa basaye Ajasi kwa frano akuyaba kwa basaye Ajasi kwa frano awobonya miasinino dada Ajasi kwa frano awobonya miasinino Ajasi kwa frano nasa wa basaye Ajasi kwa frano nasa wa basaye Ajasi kwa frano nana wa sana nanum ya bakosem kirese won chifri ni patuntum asoye bekire Sudan no free honom no obepie mu Ghana ahinianim bekire de Ghana Empire wa afi wo ha etoso dumiensa no mu no bekire 13th century nebra Mali ahinie no sori ye no obegu Ghana ahinie no enu nte manananum dwane free amanfo yeso tuto mu abepie mu oman bia ene ofre honom bono manso ne kura nananum di kan bekekire ye no ofre honom kraku enu nte se wo hu Asona ni na se wo chia ne se akuna enu nti se ya anadwo a ochia ne se memawadwo akunana na wajeso ya akudonto na omo akraku no omo ntam tete enu nti afa odi kan te won ho efri kraku no eni wofre won fantefo na saa nananumina kanifo miensa ne da won ano a odi free honom na baako ni obruman koma odapajan eni oson na nananum de wani kira na afofam nante ya kopie mu obiaye bia ochichiri krona eni wofre honom mankesim na nananum bi nsu tu free kraku honom a okopie mu adanse ya na wa Asona bakosem mu no eho na ohye won abakosem asefri na saa Asona fu ya bakosem kirese won nana na oda wano ene aso a obaade na wotena biaye a ofre honom adanse kokobiante na saa biaye na eho ye bodan a tokrudem eho nana no yite edrumre bi no nananom pie fri bodan mu ba bonten be chichiri won kro na abakosem kirese bra o pie no na aboa owo ne di won animu kan e kire snake eno na omofre no Asona wo no na bra mu pie fri bodan nim no ombehye aboa anini ananse kwa adobi a na omo nso di osebo ehia nananom enu nti Asona busua mu no omode anene beka wa akrabo aho na nananom firi kokobiante no omokochechire biaye bia ofre honom akurufrum na omonom no omontem tete ya ebikotena ebu akwa mekireche bia ewo ochimemu ebikotena denchira ofenso ene ejoso na denchirafo no omo na echire omutukotena asante beposo ene edura na nana aso a obaade ene ma owo omo no baako ne nana frobenchia nana mponsa akwatia nana abenaboa nana mponsa hinasa eni nananya ne wa nana mponsa hinasa na sefo ne kochichiri omaya ofre ne ejoso na nananya ne wa sefo ne kochichiri chebi ewo chimemu oma ne chichire kuapema kropon manson kwanta eni ebu akwa ewa santimem na omo ko denchira omutu free hono oma sefo ne be chichiri kumase asafo beposo sehwiyoso brakwa ewo mfimfin mantemu bekire central region kumase breman esikuma breman ejura eni atebubu na aka nananum Asona musuako nyina abomu a enkura ochichiri yenie chebi ofenso ejoso ekuapema kropon achema kropon tuwase achema brim adanse akrofuom beposo ewa santimemu onwe oda ho asotwe manson kwanta bonyure tanodumase abrankaso anyinasu feyase konongo odumase manso atwede achema agogo nnuaso apenkra edunku odumase domi abra dominase denyase oda ho chrebuom
Brekum, Kumase Asafo, Apianim, Kote, Antoa, Krobo, Senchi, Adadientem, Adedesuya, Manso Asamai, Seshiyoso, Brakwa, Esukuma Bremai, Mankesim, Ejra, Atebubu, Tiabodom, Brekum, Kato, Shidim, Enin Kronimbia, Ekahu, Nananano Masonafui, Abakosem Chese, Sausha on Abusua, Oyen Crofo, who feyi, and unto a bowom nane se Osonenia, Netikote se Obianim, Nasha Nanano Masonafua, Oyen Crofo, Wakukudru ye, Empo mano Wakukudru chen or memano, Sansa Sonafua man, Edia Kunyama na ye, as Oko Chima Abakusemua, or hima Kukudru phobia, no friend in another kua, Ebio Soko Joso Abakusemua, or hima ya Santua, Anasa or Baya Santua, Nasao hima is a woka Sante Abakusemua, untumi nim free, Esan Sebra or Chess and Techni Prempa Udikaino, Sao hima ni dia Santimanim, any obroni koko ekokonye, Ebio Soko offenso Abakusemua, or hima Franoa, Ebraya Santuanto Kwanekosono, or no about Udika tutu, and Untisaoni Asoneni Bashia, Shea no Ankosisino, Frisomo Akukudru, no account offenso dia Akan dia Asona fono, Obia fa won hon toto omo, Nananomi and Crofobia on who feyi, Asona for me manso Akukudra, or do on who bar for dear bebre, and for no more Akukudru Asante Memono, Bakoni Nanadikopima, no air Josonhene, or no Nedino who bar for dear ma, Uchucha Ninam topetin ye, Ebra Sante any danger air quacono, Bakonsoni and Nevi Afia Kenten, or nona Sante Maya Kosa, Okodin Kunimu Edin Kraka Karisua, Uchaniti, Nebra Obanitini Friton Suma Eiraye, Sana Nani Jari ya Konsuna se Ekoshishi Trino, say a cansona for Huasem dia, Akukudru, Mensem, any Anhuafedia, Omukutabi, and until or checking in an animal, more for any offense of Hini, Namunian and Afnane, Metre Josohini, Namoma many as Antua. Said you any dinia concordia nansu binomo friend onyina emfie bia atwamu no nananam kotena akrobia no friend ashrim na wonabusu afoni bi beka won ho a oma won kotena concordia yase eno ntie wa ashrimfo ne wa concordia sefo sa busu emienu ne tumidi offense akonwa yesu ya won ho abakosem. Bremu na nananam kotena biaya ene ofre no offense no okopie baby a na hire aya asase ne mu bebre eno nti oto sa kroidin ahirem na offense akonwa no aya asonafo akonwa na sa asona busuakoi emuche miensa na no ate biaya bi a yefre honom krokro bi ante ayeben adanse akrofuru ne mfie bi akire no omobetena adanse akrofuru mankasa honom na asonafo yi mu beche miensa na omomuche miensa no ona na yefre no osagefo kuntunkununku mekire achem eno nti achem abuakwa eni asona PSC abrewa dokuwa ne di wanenim kopie mu achem na nanafre bi nto edi ebinum anim so kopie mu offenso ena nanapoli nso di ebinum anim akwakyekere adwoso eno nti abrewa dokuwa mamiense omo na kyekere sankroi na ne ba pani anu odima ne efra ne nanakuntunkununkunu ona akwakyekere achem abuakwa eno nti asonafo PSC eni achemfo no eno nti wokyehene adwoso manhene eni offenso manhene nyina no omo ya asonafo eni asona musuako ni bebre abeka ho ebra nanafre bintu ya edi ni manfo anim ebepie mu offense no emfie bi akiri no okone kura mekyerese owi ofri honum na nanamponsa kwatia ne bedi na ade na ebra ohene nso ko ne kura no mekyerese owi ya ne na mema asan wa busuanim eno nti ode nanamponsa nua ba ye frene abenabo na bedi na ade na akọ offense abakosemu asa oba pani ode ni di ade se won hene eno nti oka ahimfo abetwam ko offense a ode oba pani ka ho efrese oba ye offense hene na sa ohene ibreso na omudi benya ahyirim sa oba pani na wo na nada nkwaje awowa eno nti na na yifri mu no ne bai ne bedi na ade na sa na naje awowa nua ba ye frene boatema no ona wo ahyiremfo no eno nti sa wo ye ahyiremu ni wa ha ona na omo ye ahyiremfo no ono ne na boatema na na boatema ibe wo ni pensia ekire 6 na de odikan ne ani dwamna kenten na sa wo hini ne de wo mu bepie mu offenso sa offenso fu ya bakosem kire so omo tena meaye bebre ansa na omo bepie mu offenso omo sha sefri adanse krokrobi
ante ofri ho no obadanse akurufrum eho na sa abusuakuo yi mu beche miensa ebinom de omani kire eni achem ebinom bepie mu eni adwoso ena nei ofenso na sa achem abuakwa ise okwa amamre mu a enye nidin no ondia ne ochibuka na abrofo ne besese din ye na buakwa na wona na okwochechire achem kro ya yefre no saje fukuntun kununkuno abakosem chese na no ho odini yi na aboa yefre ne seboni ni twi din baako ne ochi oya aboa ne ho odini yi pa abakosem chese won hini no okote sesebo enu nti no omofre no ochibuga enu nti no ofre won ochibugafo na abrofo ne beduru krom hei enam se no wontimi nka sa din no ena ofre won achem abuakwa enu nti won din achem na nkasa ye ochi no ofre adanse akurofrom no omkopie kro bi a yefre ne didi so omofri ho no omkopie mu anu omobaya bepie mu adade entem omonante ya bepie mu asuminya eho na won hini na nada nkwaje awowa ewuye omofri honom no ombepie mu amamponten dum na afo omoto omonante ene so akopie mu aduamoa sabrenum nyina na nadwamena kenten na edi wonanim na titibre mu no ade a na ebo amani panya baabi tena pa ya abomofo ekire hunters efrise sa abomofo omonekwa ahayo a omutimi kohu nsu nsase mepo ene de ka ho nyina na de hye bia na oka won ho ana oye obomofo ne kwa ahayo ko ho asase bia na obi ante so enu nti obebo ni wura amane ema ohene ne manfo kohwa asase no enu nti ohene busa asase na ase mo kire mu se eye dana se hima asase na sa ohema ni afre ne benefo atwenefo a sa ohema ni ware na obiri yeboa na sa na na ona na ye kwa man hene sa bre no na kumase anasa asantema nyamaye enu nti na nadwam na kenten ko hu na nan ema omuka asase no ho asema woka so obeton ama omo enu nti ofenso asase abakosemu na nadwam na kenten ene ne man etoye sa bre no otoni mprejoin edumienu ene chechekuna baako na amunu mu ho anu na nadwam na kenten etua mprejoin du ene chechekuna baako enu nti ebeka mprejoin mienu ane oso ode soso enu nti osre ohima yi se omane mre kakra no mfentu ya ne ka no enu nti ode no ofase ye friend fosuye ode ne hu ne si kana no se nam kana ode ne ntino onye ne ofase ne ntino na so tua ne kana no abefa ne ofase no na titibre mu no no omkwa atomasi ene se ne na nanu misisa wontoma ekosi anase kokoro ne wonsuo hu na rehosem ne se na nafosuye ode ne hu no kwa atomasi ma ahumutui echese mframa kese boy enu nti dua bi esinsuo no hu ebukum nanan enu nti no matwe na no omafi ema omkohwe die nti a oma na bra omuduru honum no omohu se dua bu akum nanan sa sami be ha ofenso man yi na bra na nadwam na kenten eto asase free na obri yebo ayre ne nchene ema yonkefa beda wontem na wana yonkefam no na oboa won ho ne fie bi akire ne doma ne kwaman enya ntokwa sa bra no na doma afo ne ti ene kumase sentre so enu nti na nadwam na kenten koja no yonko obri yebo ntokwa ne mu no obri yebo a efrimu anase owi sa bra no konfo ya mu ano ya Agona hene nso ebeja na kon sa wo hene nso free enu nti okun dwamena kenten obri yebo a ene konfo ya mu a ewo ntokwa nim enu ne anuanom bi susu se domafo no kuma asantefo ahemfo miensa nanso enye sa netie sa bra num no na won chechira asanteman anase no oni kumase na kro bi adi ne ho so ana oni asante hene sa bra no enu nti no ofenso man hene edi ne ho so pa man hene edi ne ho so bompata hene di ne ho so kumawu hene di ne ho so sa bra no na kumawu no ofre na pem so ejoso ne aman no bia na eka ho nyina na omudi omo ho so na bra omo nyina aka omo ho bo mu se omo koje omo fa ho di afri intim jakari nsem no eho na omo benya asante se osenti yenka yen ho bom ne yenkoje yen fa ho di enu nti oka ho bom ekọ wosane eje won fa ho di afri intim jakari nsem enu nti kuma ukumu obri yebo ano no onya asante hene na emom no ye kwa aman hene sa nso na dwamena kenten no ye ofenso hene no onya asante hene na dwamena kenten free honom no wiafia kenten ne bedi na ade sa bra no no ma chechira asante man na bra ohini betena so yi obo asante hene wa akumu bebre sa bra no no otumfo poku ware a odikane na ya asante hene amokoko ntokwa bebre ebi ne adinkra kon no mechire dinkra wo na akunim no so omudi nkunim a no omuchemu asade ebi ne gold silvers ene ne ameka ho na baabi a no oche won ne ma no no ofre honum bechem mechire ahafo bechem na oche sa ne ma ya no ofenso hene atene ho akotena baabi enu nti opemso ofre ne bisa ne sade na omakọ akon di nkunim na omenya mu asade na omoche no atene ho akotena baabi enu nti ohene di to opemso anim se ne manfo ne dọọso no ndi opa asase a ne manfo ne betena so ama won ho atọwo na mu anso didi a omobekọ ama omenya asase no eho na omubenya amu aninko asama ohene kan ye eto otumfo akoma so ma oma ne asase bebre enu nti so oba asantema mu a se wi otumfo a asase ne nyina eye ne dia ofenso man wa asase chen ohene bia wa asantema ne nyina ye nanan mu a okobo asante hene won tokwa mu a ode pre asase ma ofensofo yi
metramen and animal comia swa. Miss Raffin, you can account together. That's some part of animal but me and I make that was wrong. Now was someone the act was some day. Miss Raffin, you can account together. Saa Asona busua won chifra Ntoana titibre mu na okosra asase firi ohene kese bi ho. Ebre odura asase ne so no hu se odum bi atutu agu. Enu nti nananom ikotena odum nanaafo. Enu ni krodum naafo. Yensu ya won ho abakosem. Hane mania, osetitu mania. Enum ko enum dani o. Komfo no tia obo ye ti community. Otu ye tia o se wakura bo. Atoya tanko sire. Sana nanumi ono ofenso nyina ya busua baako a eya akyerema busua onchifri adanse kurokrobiante ebra nananum hye won akwantu na se no no emusua ko miensa omone achimche bi adwoso ofenso anase dominaafo ebra nananum ina mu papa mu ba won temfri se na obi akura ne dom ebra o papa mu no nananum yi bepie mu antoa ebra nananum wonom no ohun se dom na bro won so enu ntotu anamon so obekwa akope ba bi kese atena sabrenum no nanagemfi onu na ewa asase enu nti nananom ikosre no ema woma won baabi tenaye nananom te honom no ondom ne sa beye kese enu nti ofri honom kopie mu aduamoa ofri honom no okopie mu aso ofin ne so na sa bre no na ede na sehima na hwe sansa ase ne so na sa ohima no ware asante hene mpanimfo ko hu ede na sehima de won amane ebo no na ede na sehima ton asase ne bi ma womo na enam se sika ne mu odunti no wantimi entua ne nyina enu nti ode onde hye ba akusi awowa se obitua won kana no waje won de hye no enu nti nanahima yi te ase ma onde hye ne hye ase som no ade krubi nanahima yi soma abraye ya tomasie ma edua kokasa no kire se edua bobo ne ma ne wuye na titibre mu no se wuo anase wudi esi baabia aya na ho asem kan edin aya na akoyesuru ani hunti wa mona nanum ya amane ema wokosie won de hye no ebra nananum nya sika ne nka ya ode ba no oduru honom no na asem ayesie no enu nti nananum ka kire ne se otu eska na enyi frisa won de hye wu ama wa mebo na amane ama ono ade nipe asie no ema ohiman etiase eno ne nam so ma nananum yi eka wo ofenso na nam so ohiman no ware asante hinintin ema asante ade ye nyina no ofenso bedi mu ntintimman na edro asante man mu a oka kure wa asase paade a ene ofenso na sei ne ho abakosem ne hyase zone asante man be asante man nyina ye ntokwa bebra okokon ye edi aman so efa aman no ntokwa no mu nyina no ofenso di mu ntintimman na se wodi oman bi so a no ofamu asade nyina ne mu asade no ochema hemfo a okosa akon no na bia ya ochesa ne ma no eho ne ofre ho no mbechem ne brepidru ya asante man ko sakese a okonya mu asade bebra obechemu ewo sa akroyi so ebra nananum oche ne ma no otumfo hu so ofenso hene tuwoko mu a ene ma no wonjibie entu otumfo kobusa wo hene se ade na omo oche ne ma no onyibi na nanan de tu otumfo nim se ne ma no obi eyi de ope enu te ma asante hene busa ne se ono nso de ne ope e ma nanan de tu otumfo anim se on de won pehwe na emu ope mu ani nko e ma otumfo busa ne se mu ani nko no opa akere sen e ma nanan de tu nanim sensa ase no ope eno nam so ma otumfo de nsase bebre na ahye wo hene yinsa enu nti se opi mu asante memu a ofenso ne kura won nsase bebre na mu ani nko no se mu ani bididi wa asase ne so na so okwa asase ne nyina ya ofenso dia na se koye chi a ebra na na jamfi no di asase ne ma wo mu no o ma ne henkwa ene wona a utwa asase ne ma wo mu no ekochinchini wa asase ne so ebra wo kono na nanum hu se odum bi atutu da honum ebra na nanum hu odum no osre mpanifo ise so de asase ne bema won dia odum na na afo he ya na obetena eno ni krodum na afo na sabia ya na nanum yidi kan betena ye ene hoye won kro dada na se uduru kro ne kwantia esuo wewe ene esuo bese na abehu no wo honum na titibre mu no na
senso ina na ebo na nanom ho ban a na ede ma de bonyefo se obeba bitwa fa kuro ne so na no we so afu ane aso krama na aso krama oni wo mu nyina pani oni wade adumaka se bohye oni aboa so ebohye na nka mamponten na ware ne ma na nanom di ehono ma wo mu na won na boafo adu ekwayi wo Kenya ase okoye ne nani kutwa wo baabi so no obusa mu no no ye santenhene de hye na saa maami no firi kokofu yeko na obaye wo Kenya ase e ba asa ne mpanimfo ya amamre ne amane kobo oreko adehye na amane na nanane hwe baabi a maami ifira ode badumi na afo ho a na emu wa entina na etwa na sase ne bi ma na yire ene ne manfo betena ho a ene ofre ho no mamponten senye mamponten ba ye dia no ne reko breman na ebohye na infudu na betena dum na afo akonwa no so dodi kan ne na abofo adu na no ofori akwantimfi na saifri na kofidu na edu tutu na akosoa na ye achim na kwadwa anane ene na owusu kwaten a otosumienu ono ne dum na afo hene besine Sasa antiman kuro won chifra chem na onua panini na nafra ne okese bekire joso man hene enu nti anyina su edura sekire dumase bonwure tano dumase domi abra eni nkro ni bia eka ho na osaje fokuntun kununku a ene yefre na motive for panino ne nana ne wo mu na nana akwese a wo ba odikan no oso mu ofikesi bekire menhia ahemfie na saa opani opemso hira asase su bi ma na ochechire de beye ne man ene ya beye o man kese a yefre wo ne nyina su yensua won ho bakosem Asanteman di akon fa aman di nkro bebere so no asante hene bo wona odi akon nanim nyina abaso ofenso hene jensa ase bebere ma ne manfo ehemfo aka ne bi so je wona abaso bode woni ema bebere mu ne drop ni su ono akohwehwe baabi a otena one ne manfo ho beto wo mu enu nti opemso hira so ma wo mu na sei na wamba kosem ne hyase na akwese a wo bara sadin eyemienu akwese ni a wo bara no no mo ye anuafo mienu na akon nti ebra wo ba ne ba ko amedru wo mu ba ko ne bedru na saa opani no ya okofo kese wa achim na bra opani ne manfo bedru asanteman mu no oka kire ni se onko hwa asanteman mu nyina baabi opese otena no nhira so ma no enu nti opani ne manfo hwehwe mu ko ho asase bia na obi ante so na bra obeka kire ni wura no ohira so ma ne ma odi honom beye ni kru emfie bi akire no otoa wa akwantuo no so de wa ni kire bia bia ene wofre honom agona ehona na kwese ne dom nyina abetena ye na nam setetene na ya abofodwuma na oye nti no me kire hanten ordinary kire bia ene wofre honom wiamo ase enu nti no ofre agona na okwa hayo no ewo wiamo ase enu nti wiamo ase krochichire ohene yidi mu ntintimman ye pa na din wiamo ase no ase kire ne se titibre mu ana ayo a yetwemu ade eni honom no na ye bo no osesu adru enu nti se nanano mu tukwan anase wo okọ baabi a no obi a osobremo sobo enu nti se obi pra okwan mu a saaboi na osesu adru ade ye so mani pakro na wiamo ase ne na ye bo kese enu nti obi pe opani ya na okohwehwe no wiamo na se efrise saabre no ehona na oye na hayo adwuma no no free wiamo ase no okotena bia ye bia ofre hono mpepo ase na saabia ye na ye mepo mekire mountains enu nti okotena mepo na ya ase enu nti okona hayo ne ba emo obenya nyina no ode mo omuma omde kwa mepo na ya ase ehona omokoye ho adwuma enu nti edin bepo ase no eye mepo na ya ase na titibre mu no baabi ampanimfo yitina ye nyina no na so ofri ho akọ baabi fofora na ode obi tina sa ekuro ne so na bakosem kyerese doma na edi ohene yechi na omodoso yie pa na so obetumi atwamu okuro bi so a gise ne kuro ne kwansa enu nti na akwese ne apa hene ede boso etwifa ne so ekyerese odi ne so nkunim na bra otwifa ohene so obedru bia bia ofre ho dew ofri dew no obepie mu asante mampon na abakosem kyerese ono no ohene odikan a ohun sa mampon kroi mekyerese odiscover ye enu nti na edi obi tena kuro ne so etoa na kwantuo ne so ebrepemu no eho abakosem no yebesua kwanya nkrofo bi beka won ho a onya mampon kuro no ofri honom no obepie mu adura debra opani druhu oni adura hene edibo ani ne ntokwanim no omuhu sese omo ye anuafo fiso omo nyina ya asonafo enu nti ntokwane tutwa ye no adura hene busa ne na mane mekyerese obusa ne de nti a oba ho eni baabi a wokọ no de to hene yanim se ni wura ka kire ne se onhwehwe baabi a otena na sumbadwo no na onhyira soma no enu nti ne nua yi kire ne bia na eda ne bonkum so enu nti ohene ne man nyina afa akwa no su
kopie mu enkranza ne bra mu bedru honom no omokoto nkokrafo miensa akresa akradosi akrampofo na onua ba ni dudu a na saa nkranza fo omase frikumase amakum eno to ohini di na mane bon nkokrafo ma nkokrafo ka kire won se onsamfa wonsa bonkum so na ohini ne manfo na nti bepie mu obia bi a ofre honom sekire dumase na saa kroi ohini ne di kan hu ho kane me kire se o discover ye na obedru saa bia ye otena honom na titibre mu no se nananom tena ba bi na se ho nje wo ma na omo hu ema omo saa to wa akwantuo ne so ebre wo kroi so nyina na okona hayo na dakro bi okona hayo a okonhu se enyina miensa bi ebu a ensukrogin enemu eba na ebre obehu saa bia ye okase ho no ope enu nti okoni nche kofa ne dom ma omo betena saa bia ye eho ni na ekro enyinasu asekire ne enyina miensa ensukrogin ginem na se wudru saa kroi so a owunsu fefefe bi a ofre no agenderu na se ensu ebrofum na obeka no waterfalls na saa obodan kese bi a efe yie pa mechire mountains eniama bebre ne wo enyinasu a emakro ni mu ye nika se wobekọ hono ebrepam no ebesua won ho ade bio eya no ahwe ho so yi nyame nkan ye nyina